koto adwuma ntimi nsua nwie omo ankasa behwe me wie na se ye be ware ane aware nware nso a nye na di mi kotum e na ote ase na okoi e na ofa machi de nsa ko hu mpapa mma me nua ekunu ode nsa no ko na me ni ho se oba be ye me ho obebo kokoko so be ye me ho ade ntimi mechi na ode nsa no ko na me ka che omo se me nye ready se me be ware ntin nsa no mo nsa nkwaje omo ade ode nsa ne kwa ma hwan mma me nua ekunu ma me nua me wo ye na mo ma me we pa cho ma mo kumase na o papa we ma papa so kumase na o ma me nua kunu no ode nsa koma no pa cho adentia me enyem na mo dunkwa na papa ka kire ma me nua ekunu ne se onyira munya bibia ma no okay entina bibia sha ono no nsa wo ho no to ode nsa ne fa omoka bibia a me se me ntia se me nwa nware ye no na ofa machi de nsa ne ko na ka kire se minya nye ready se me wale se me sua adwuma ni wie mi wie na se be wale ane ya wale ye nwale nso a na obi afa ne baby na ansa na no ma me enua kunu no wan kan kire mo se won so nya ready se obeware nti ensa ne ba mo nje pa cho me ka kire wo mo na ye den no mo je ye da na oje nsa na sada na ka kire me na m se on san fa ne nsa ma no na me nya ready se mbe wale mpese me sua adwuma ni wie ansa na me wale ana ma wale na on so de on so aje nsa na wie mi ontimi san fa nko back okay na ko nsa no so de me nya ready ntimi nim ho hwe ana o se ti na akra no me ha okumase a nti ema kwan a na obefa ne ko akodi akoma ye bie suka na osada na ba akra na nya sen pacho this year May no nya 5 years okay ye makwan na obefa ne de ne ko ye bie suka na osada na ba na obeko school ha nti last year na msa wo me ne be ma foforo sa wo o se wa ware me na me ne be ma foforo akọ ode nsa be hu mabusu na ne be ma foforo sa akọ wonti December ni no obefa akra na so de ne kodi akoma ento mu bie school na mfe ne se o ma bie school fa ne mro se me ne be ma foforo wonti akra no mi hu ni biem to bo ase ne so dua mu ema ye woni ti wose se woni be ma foforo akwa wo de a akola no wa fa no nya de obede me hu ni biem me hu nso a ekwanda ho se me behwe ne ba ji so ono no bottom ska ono no nya ska ansa na wasandi bia am se me behwe akola no na se me ba hokora na me ba no kwa me hu akora no de na koma ne wo fa ase ne wo fa ase nso me nim ba bia ono no wo ti ono da ono no benya sika no o be sandi mbi se me fa ba na se me ba be ma na me na wo sese ni sika na me de abanti ma me ha me ho odi nka me fa akora na mo ye be bia sika me friends on fa ne ba no ka son fa ne ba no ana me yawan se me amekọ ho no ana me na nam se ho na me na nam so no mo se me nya na o man ka se nko nanim me na nam akwa wo fa so ho makwa akwa se waka se o mfa ne ma me no ame ha me ho mfa ne ma me bi je so no ne botom sika no no nya sika de abema me bi na me de behwe akola no asa me begina ba de e bi nsi bi mu da enti sa wa kasa kra wunya sika na o de ko ho ma hu akwan fi se be ma foforo na e sika na me de ba wanya no no na e bi a wan ma o sika o de ba on do chi sa de no ene nya obi na behwe ne ba ma no to da akwa ne ba e de abema e be di ama ne bi adi nti me hu ne bi enti se so pese ye de be ne boa wo pacho se mi pese o de ne ba ahono minji ni se o ko school otifie sa ahanso o ha na o ko school ento be so sa akra na edaache me so pese o ba ha na o be ko school no woni netia no woni ni nya wo how be ntawanta wo bi ba mo ntem de na si ya woni neti wo ko se ba ma foforo kra ba wa brabo mo a wa mo na mane a ase wo te ne preko pese wakwa wo na ase one be ma foforo ti pacho oba se obe ye me ho ade nam ka se me mpene no so dua mu mami ansa mami lizi abusia ya boy ahomodin se ye nsa beka be ma ababa we bokọ edudi atia no eja ya o hello eja ya o down pacho ma hi no oh to say ami adomo na wo Nyankopon adom me ho ye papa ye ye frem wo henere ye boa asia ma me kasa free SOMPA TV SOMPA FM na ye pese na atwetwe enkomo kakra awie ababa wa bia baha o se ye frem no mama Lizi na no na etie ama akwada aba montem wote ya wo se wa ne be ma foforo akwa wonti no enya ade abema no ehu akwada ne bie meja ya no kura be na wa asem wesem oh madam I'm passing now at me see the question na me share answer the this one okay I want to me go but me see the question na me share
And I said, yeah, my name is Papa, my name is holidays, you know. Then gas Angela. Now, Ejaya, one in a tia, no, I didn't see our free one chain. Oh, be beyond seeing in them. Either and banana making an answer about 80. I ain't going to buy no. Casacasa crab. I'm a chow pane, you know, because I'm a Busiani as a boom. And I feel so and I say, but you want to come and see. It will be period of Casacasa show. Even if very penny for my name, I'm a beginner. Ejaya, what's a man can? I don't go, madam. I thought that now Hoka Crama and I yanto or any year anymore. I had to treat you trick a cry. I'm very opinion guy. Angie, I go over the sun. Only as I can remember, Angie, it's one more than book. You go to an answer. Oh, just so I answer from BMY. Ahomani mu ye impam choya mo mehwe ma ya se dede bi kakra abemuna ba cho mo nkate agya na mo nsan frɛ no emfa emma yen na bra yi mamo school fees me check ma yen hwɛ se bibia be ye okay a ebusia wonom e ba behwɛ asoso ne ememu de ama ye se be ye bete agya ya nka yie na wo ka asɛm bi wo se de be na esi ye ba cho oye na adin so ba be ye me ho de no anam ka se min nyanware this is adwuma ni wi ansana oho na o sha se ebusuafo mpene so be ware me ana so me adwuma ni wi ya me ware enti de obe na nde wo ne ho ana o se me tum free kuma se mra na ho odunkwa na me adwuma no ho no na onya me ho ade na me na se me ne nete na ma me se no so de on ti ase okay na se bibia ansha dance mo ntem enti wo free one na buy na so benya obi foforo na ne tena eja ya otemenka yo my auntie no wa homa no mu adwetwe se ne yepese yete won kan ye bana mi we no aga ni ntente chire mu bia o because agwa ni fa de nyon nei e fa de so de bia o pere de o me fa no nko so opa kura no o me fa ne nko wait ma be fa me ni problem okay na ne nhwem no so ya ne dan se si o me nke ana wo si ma fa kwa na dia jana me si ma o me hwe ba bia o uzu ni ba bia o ebi to avoid trouble Obama me family. Ejaya wo tie me. Ije oba madam. Ma wakoma nkofom na nkasa why? Asa obuafu na wo di hia ye ba no ko so why? Why? Ni buafu obu fi first day na se de si ba pem de se mi na. Ede be na ama aba na se si ye ntia se obuafu denden dia ewie wo sa de hia enin. Ye ade ba kwa ye de ya panga ne si. Me no oba wo. Wa hye mama wabo beka wa hye mama fere na ware ama me bi de manya to oba no so na in case of say wo do obi akwa akwa abusuan mu ntimi mo mama ne we be sile enye se me mani hu yo bi ntimi mo mama ne be sile na se akwa nya fe sa ko fa de ni e ya me ko fa de bi akwa mama me fa de bi me sa de ko ndi we na si ya be de ma se me ma ne mama ko se mu se bi na si di abusuan mu benya bi aka me so wo abusuan because me na wo ye na e ba sa me ni so wo abusuan ti me ko na abusuan fo nchen it is in case of say me so the bisa akoso a so me so mu abusuan so me hu abusuan fo say say ni say na akoso ni entia say na ka mo ati de ndi ama me yesa mo ma ya ma ne say de mo ye normal eti mu ni ase dia mo ka kire de ndi no mo de me famra kwan so Ejaya madam na cha say de abusuan ne wo fa so kwan mo do fa so mo ne we ni ye nyesa ha me papa nyam dia nka no ya da se wa bie wa koma mu akasa na osi wo mefa akra no ke betimi akase ne o mefa akra no bata semba ha se no mu aye pasumdue ye pe odo ye pe nka bomo akwada ye ntwe ne ho man so twema mu nchiwe we no panyi se e makora bo enti ye besra wo se oba mu akoma aba fam ne ye hwe kwa pa ye befa so a ye beka asem we se ama obi akoma ato ne ye na akwada no oye mu bienu mu ba ma me ne nko antimi nje no e na won so nko awon ntimi nje no ne ye nka masumdue mra wate matia ya bebia fache mi gina busuana na emu de ba ya nko ye bia no ye ne ya bedwafo nyina so mpa nkomofo ye se ye de dibe ma why mate madam na ka wakoma to ye na ye nkan kase ne soso ne enetie ne nyina enguam nam ne ye nkata so de ye wo ye nim ne dɔɔso ubogya ne akora no oba ha se no obefa na se bia no nche se bia nya oba no wadaro ma why
Matia. Enti se da ben opese akwada no ohwe ne mom na ose ne fie no ehwente no e bia wo so waye ben ma obekọ wadwuma so ne ade ko opese akura ne ba asenum na obekọ school asenum tie to vacation bia na sa akwama bia na akura na ba ho aba be di bi opese obefa no e ma no ko nchen kakra nso ananko waye mpacho no se ne sen So meta na hora pa die nyamzi engado ko de kate metia tia na meboa so para do holiday da mini hawo na no ka je elu tama o se ya kire no ni se elu tama ya tia kwala no no ko wo ye anu amata ma ya tia kwala no ndu anka na wo kwa ko eja ya madam ye ka asem no boko ye mfa maka cho se ya pachel on se abrewati amagina mu apachel me se de esi ye bia wonim awade wo no sometimes ya na ye hwe ye nim se ye benya de ensa beka na so ewiase nya de ye panyina na ye nsaka bi nso so bibi se ye na ye ne yie mu a obayi ne wotena ya wonim bi amane a nam no so ntinka won saka na se wakwa akohia enti susuma ya no nhya wo so akwada no wadi mfie sen ko se fie one wan na tie me na na ti se de no ne kasa ya enya ada na asem ne ye kan na asem wo ye de adwuma mpa chawo o men je si abasa ne kasa kwa na ma na kasa me pa chawo ye de adwuma oh ko adwuma ya ne eya wo kwa afom enti bedu be tambe oh ana small community o men ne brothers ne me sisters ne wo me kira se wo kwa afom a ya wo bedru be brebe mo be 12 na me ofi 11 to 12 na me ofi na wo bia wo she yi wo ye kokko no na wo ko she afom a 12 no abafi ada adwuma ni wana because there 6 more say we are into me mpa wi a it the content no ma bank akwada no wonye nnubra emre mu no wote na ebeye enti ye pese oba maame ne nchen ya asomdwe kwan so na ye pese ye fasie asem wonye obi amfa mra bia ama mewe but ye pese ye kira wo se emra no ema ho kwan se akwada no ne maame ti ase a se ne maame ni ho ma no susum na so wa firi mu a eno menka se koku no e fa akwala no se ne maame no afiri mu no won ti ase de a ne nananom kola ka so mo gia akwala na omudi ho kwan wo papa ne na wasa akwala no wo nchen no de emra ne makwan sa but maame ne ti ase a bibia nya no nya yalefo a obetimi ahwe akwala no mejidi senka emra se de sika no ba ababa wa ne ho a ebra no bra no obehwe wade opesa okọ ho nso so oba ho so a wobefa wade ekọ eno mejidi sana eja ya nka beboa o me pa de se me na anja pa o bi ko we se ba de na nke pa de nya no ne maame wo ne ma wa na oze lezi ne maame wo ne maame wo no wudi ne ebotale ne ho so mo ame se na ware wo asem ne no kan ya ne no kan ba ko wo fa wansra ho abufo ya so bri wukro me ne wa kapi me se oba sa wo yere kula na wonim de nka ba besoe wo enye ono nko ane wo ba wo wiase ena wo ne twempena no so no na wo ne hyehya awade bia openanka bia nka wo ye ne fast ono kula so no wase na wanya ready so obewale enti wo kwa wale mepe oni se mempe wo no no tena wa mko se na ware unye ready na tena wa me yakere wa ware eja ya madam wo de isika ne ntoma dodo sen ne niam be na adekwa sira na ware no anu de se busuya na beka de omo pe abusuya ne je wo de wadaroma de busuya na sky ha me pa cho ya de ben ya pese ye hum ye bia na sompo the mountain na wontimi njemu na bia woka ne ye hu de be ya na asomdua ba de na abusuya no eji free wo ho alanga ka te obusa na obeka chi do aja ya wutie me ite over wo si wanye krado so obeware a enkwa ma abusuya no anje won sane ade ye pese ye hu niam a wode koye ye abusuya ne ji ye nti a asa aya wo ya sa oba na anware na ye de eniam na omoji free wo ho wo wonu woni mu ni ma koye ji ye wo de ha se na koye de no hu hia wa ma aja ya yemfa eno nto jo de enka kwala no dabi yemfa nto nchen mesi yemfa nto nchen wana akofa ba ye wansa me ne waka asem ne bokwa wa ye wo se tie me ye ne wo ka asem ne bokwa ye se fa wade asem ne to nchen but ase wa ye titintinti ye se has na de kwa ma wonom eni sika se na de koye ana me se yenya ware ye se yenya me se yenya wo de aba wo so a wo de si aye de betwa what is sika se ne has say wo de ntoma dia ba niema ye se wo de has ni sika bi na kwa ye no kore
Mede dan. What the day na kwa ma abusuafo no. Se wo ka di wo se ya se me de dia be ne kwa ye no. Na wan kasa so the day na kwa ye. Se wo ka di ne be se be ti dia wo ka ye no. Ya se wo the has ya ye die. Ene ya se wo the kwa ye yampa. Ah, na me de kwa ye. Abusua me ka se me fa mere o. Has ne de aban ya. Sika down. Sika sen 100 cedis. 100 cedis afi bem. Afi bem wo asem na ye kan. 2019. Na say 4 years ago. Na one catch us say the has. Say what the park is say na kwatu ana say 3. Me de nyama busia asem. Omo na busia na mo ni. Masa jawo mesem na we ya ne wo ho ne ja me ka asem na e ja de wo church ho no. Asa ya krokro wunti wen we tiri ma yo dede na wo ya de wo pe wo ho nyesa. Bana mo den. Na asem na ya ka asem na waresem e na waresem ya de has wale wo ba. Na ya me na me dia na abusia na se me fa mo. Na wo ya kan ne ya de has wale wo ba. Mo na se me fa mo. Kasa bia me kwa na sa bibi wan ka cho say has 100 cedis ne ya de kwa yo ba ho ade. Busa na busia fo no. O busa na busia na so mo say ta dia me di problem. Okay, se busia nyo mo na ware. Oba na ekọ na ware o so wonti me nye. Ye fa won ono to isa kwada no da be no ma me fa no. Na me fa me ho. Na me fa me ma. So mo me tuni na gi o ma me nka so me. O be ti ma be hwe no, o pe so be fa ne kwa me di problem. Na se wonti na to na me gere de me ye. O be fa ne kwa dia me fa. Mate ye be ba be fa kwada da be ne be ba be to wo. Me ana. Da be ne ye mra me fa kwada no. Mo be fa na ben. Me bi so be fa na, uni problem. Se won ma ne kwa na ho de anya adwumo. E me di ka anya adwumo. Abusiafo aja ya yan fo nsia se obete yan ka bia wa yini free mo mama. Ah me ni problem me da me wo. Ya te. Abusia aja yaw ene ye te ne nka no. Ababa wa ne se oje ne ba. Ne ba no nka odi akwama edu akwama bra o ma medi no no ho. So no se akwada ne betra ma me ne ho pa de. Nya de ode ne be ma ne na ma ne kina. Nti ye fancy ase no